Sa na dwuma de ne te way back. Enti me de wo kɔ titim. Wonim ababaawa bi a ya frɛ no Beta Osu. Now mafia no school. Mafia no school. Po ha mani ba atu. Mesi mom. Mama surprise. Where's your surprise atoso? We su bi enum adwuma a waye no. Ebo abaso. Kosia no. Surprise. Saka McLean. Unim le kosie. Me ka wo TV so. Kao. Adwuma na me ye no so. Ma me no o ma ye aduane je se 3 o'clock. Aduane a onipa ba ababedidi no. Ebi aka no. Asie no. Asie no. Na me fa. Na me di. Me pa so maka che o say dwumadi ye friend way back. Any me was surprised with the mouth. Surprise! What the other? Yeah, my cake. Why yeah? Insane here. Oh. So this is amazing. Wow. Surprise! My surprise so. My surprise so. Hey. Me mama kwaba e de ba way back with Akyere Bruwaa dwumadi so. And celebrities are ye hu omo. Dia ye nim ane say ye nim omo TV so. Ye nim baby a omo sha ase. Wonim Beta Osu. Mafia no school. Ye we school we hu ne da. Po ha mani ba atu. Ne me share. Mesi mom. Na fe mi na nyina apia komni. Dai so na wo yes anu ama me kwa me ni atete. Surprise! Saka McLean. Unim le kosie. Me ka wo TV so. Kao. Aduane a onipa ba ababedidi no. Ebi aka no. Asie no. Na me fa. Na me di. Oh. We a car price ni anasa alajo ni. Me a multinational player. Me ball car price, ball alajo, ball Nima, ball Newtown, a ball pick for. Yes, this is wow. Beautiful. Omezo beze, Lengani. Surprise! This program is sponsored by Punch Homeopathy Clinic. I'm free.